emu na nanabafo usu bedi akon ye Asante Akyem Domiabra ehene wa Asante Akyem North na wode to aban nanim omo hia ne yema makro di mu omo to sini wo ne yema bebre mu nti wosre penifo se womra emeboa wo Ebra nanabafo usu bedi akon ne Adom Kasee dwedwe nkomo no wode to dwa se ne kuro no ehia kwanpa posi atenaye ayaresabia ene de eka ho se de be ya omumpuntu betumi akon animu eno nti nam sa akwanya no so de adesrede eto omanfo anim se wankasa wonkentren wo ho na onye bibi mfamwa wo nkuro kire se wo muso egusuwa eba aban se be ya ono so betumi abeboa wo na nneema wo hia no wonsa ebetumi aka okire mu a asase yantan mu a betumi de adi dwuma de wonya bi ade ato ho ya wo twan aban anim se obehye dwuma de bi ase ode nsam yi to dwa wabra na ade Kasee mama mere ekoso Akyem say Domiabra so Asante Akyem yaso yeka ho yeka kwan a so onkaye ka project aye clinic and so police station e fase ye ni nyina bi mra e ba ha na ba ko mienu ko konya jima na na no so ye ho hehan bisa ho chebo manfo so a ni nyina ba ke bi aban kra chipeni owo Asante Akyem North Francis Otibuatin so nya Adom Kasee retwe nkomo a kire se assembly bedwa na ye krado so obeso omanfo no asene na dwumadie biara opese wo ye no ebetumi abamu Unu se menso odi ka Akyem me se ade ehia na pa okronwa no police station nti meso mama na ahye ko se afia no afene ko wie no ya be si police station so ama na ho sika nyina so ayere Dom Kasee wo mrahye bedwam ba no dani o se che mensa bonsu so ni Adom Kasee retwe nkomo a ensam odi tu dwa bi nie na